Mafe yenjebre na enanwumre nsem no yenhwehwe emfa emamabra mo kan ye ho ewo ye ni mo krata no so me kire ye Facebook page no se no Akoma 87.9 FM na yawo abanan ede ho videos ena fe pictures ni nyina eguso etimi ede amaye yenhye ensem na se emfamfiri gomua epuoye eye krosi ni mu ewo fifi mantemu kuro ni din ene budumburam da de ba ene se ekuwa wodin ene Narcotics Control Commission yetwa no so miri from say Narcotics ono ena sabri da ba beto dwa sempenfo ede dwumade bi ahwo mo sese enkofo a wo mudi dwa ede afa enubone ho no se wo mutimi bomaden ebo anan edrodro mu a no mutimi kɔ ye fanse bi a geto ahodo na enubone amanfo enom ana so mo ton de mankofo ma se de be ya bi mu betima sai de ono so entima se no betima survive de ono so betima survive ni ade a enti afi atwam no ena mpanifo sha se be ka be se bosome enan ema 2025 fekɔ na wie no ena mpanifo sha se enti na no mako geto bi o meduru ono mo no na tese na wi ene ade ena nkofo omo nso edidi omu dwuma eno so ba ne sa kofo no nom ema ne boro so a na chesese ya na onum esei edu ba bi e fanse marijuana ene ayi enubone ba ko ani din yamienu Mary ena fe dwana enti eno ye fanse marijuana no ne nkofo no nom tramol ena fe de aka akire ni ese tie ni eche otwe nwi se kutu se bam enti eno na nam so na nakofo se da bi omo ntena ho ema kofo a omo etimi krasa enubone no efiri nkofo nkrosu be pie mu ase no omo so entoa so ntonsa enubone we ema Ghanafo nenum ena omo de omani akire mu enanum ho ewo bia ye fanse eye budumbura ma womo koye no yeso makwa akwachi enipa baako eye besi du ensia na akiri ne ade baako a akwa bese mane ye news pa ne se oba baako wom enim se nko oba de wono de woton ne de fanse bia nyadoa atuduro de wo oba besi a edenti na se wankasa no utimi krabie to bie ma no so utimi koyeyi na edi a yensa kan a na kofo omkwache no yesi efra ne Rebecca abisu pa de nka o Bible mu Rebecca afia na day kotei na chase dodo na tafra ne se bia mada na chase wifo nyina amada tramonfo nyina amada unim red omunyina omo maame no na sa maame se no omo se omadi nka kra bompenifo mane dadampam chen Facebook page no so Akoma 87.9 FM na womuduru wono mo maame ni nie omo na kokfo mpo no omadi nka tata no ache na so se ombetime nya maame no obedu ba bi no mso wadi nkruma fa ne nantem won na ekro no wo kokra omunya no enti abra na kokfo penifo bo anan dwodwom sa geto we mu ena maame ne hye no nom dim ni katente ko ya omo time bubububu ba bi omo eton sa no boni ni nyina atimi de front mpamcho maame ne na wo ye Facebook page no so Akoma 87.9 FM maame ni nie yakata na nim ni onie Rebecca no mada no utimi so the gangster so about the guns you ana guns girl so enti won so badwuma na da ncha wo ton no bone a empanifo abom nan na omatimi aso ne page won sim prepi ena omatimi ahwese bia nkomisa betimi aka no ne ade na nso wo wo na nyina no eda so da ne body na ntimi nye fufuo emade no so entimi enkonkoyeyi na bransem wetimi pie na yesi krumo fo mpanifo nyina si yi na kofo mabo adwuma na kok mabo adwuma esense ma mi omoka na se mom so me de obi entimi ncheme obi entimi nya mehwe te ba no sa no te satadwifo wa empanifo wo eye mantemo no no obi a wo mo ani agese ma me no otimi eton no bone ede ma enkofo wo no mu ade bia enkofo ba na tise ebi mu kura timi pass bi ya yebi na fafa kona mo na onu mo ba ti squad no one de omukoku enso entimi ampai ema nei na kofo etimi akwache omu to so omugusu a bo mo eye hwehwemu ede fa sa asem no no achi no omu sa do omo ni kire mu ewo mia pi omu asa akwache nkofo bi se omu mpese nkofo bi ebetimi ade nubone afri amanfoforo so ababe pie mu kromu anu ti ena na kofo gusu a ene isi adwumadi no omu edi a oba besi a edin ene de afra ni se eye mada Rebecca afia na day omakoso ne pa chinti nubone a na egu ne ho no na nye nubone ketwa bebre unim red so wahu bi da tramol so wahu bi da and say boys no mo se ni nyina mo no mo a wo no mo mmoro anase mfa wo mo no mo fa so the first selection de ye mpabo ano na omuhua enu mo mboro enu no muhua na tubekwa no ayi